incidents edwumakuo ben anase age ben emma ne merima mu ehifo ne tai hye won ho akonfo ye hye ne sana ne ye hye akosisi se enhwehwemu anasa bode nyansapemu amayate ase se ye fa age na anase emfie mu na omo anyi bebre kakra no adolescent any adult omo wo be ye 20 years ho kona kopin be 45 50 ho no any emabunu na asi so no from 12 years kopin ne 20 so no wo ena akwanya se wo be hye won ho akonfo no ewo soro pa na chese no ni incidents no omo de akwanya so be hye won ho akonfo no ewo soro ye pa oda sori anopa me boyfriend na disappoint me oh o promise me so be wa me na ewo so okonomeduro no woku ne ho oh oda sori ene wakwa yare sabia ye so wanya yare boni bi wo mogam oh na ewo so wo hye ne ho akonfo no woku ne ho enti no ema akonfo hye no ebe ye more common was our age group see emu and I feel so you should sama yet as say ye fa ye in sex na brofo kasem ye sex na just ye battery put a tree kasemo a mema any mano why mo and a confuse e doso e wo mu yie pa na body nyansapemu anase hwehwemu amayate as say e mema e hye won ho akonfo pa chen emma emema omuwu through suicide no e doso e chen emma na ye hwehwemu akono na ye bisa se na so ede ben kura ne kofa saa suicide anase akonfosei eba ni edi kan ebi wo hwa ye se eye unknown unhu ne ebeba nipa ne tewa putupuru na obetia yesi wano meduru ekune ho na nso enu efiri hwa ye wo environmental factors bi say ye mpotemu ayetiti ye fie mu ya sori komu ye school kom ye dwuma mu enyema bitimi koso ama epiepia wo bi say on gene nkwa emfiri ne nsa ana say empo onku ne ho na ne edi kan no eye unemployment na chese obi akusku awie na wachia wonya adwuma nye ne grade nso onya ne ye very good I was nka wotimi nya adwuma eye otimi hia ne colleague bi ana se ne fefo bi a woni nyina atena school dan ba akomu ono anim sa kwa die na nka wonya ade na nka won mo ne homoden na nso onu mom kura no wakọ commercial bank akoto se won na ye bank manager wo ho wakọ NIB wakoto so ye teller wo ho wakọ Barclays wakoto se bray won kura na ye accountant wa ha na sa kwa die na me ye ade asin no eno ho no de akwa adwundwum na ne me kura me ba wiase ebe ye den na nti no esese okohye ne ho akonfo enu nti ona employment no eye number 1 afia warijaye apotoka sem ye fe ni divorce awarijaye apotoka sem ye fe ni divorce oni ni kuna bra afia sika ba ye no be ma ne sem nware ubiem obema ne yira bra afia wasiese na mana efefefe no osimakohia bemu wa bi wono na manage ne ho enti wono na mpese mekọ ware no na chese without any cause na wagyae ne partner no ya awaregyae no anasa awareguo no etimi kofa saa akonfohye de eba ena ye wo loss of job e wo potokasem se wo bi ye adwuma na putupuru prekope wanya boni bia wanya hwe wamfumo bia na da kope wo ba adwuma mu a yes we lete eda reception ho kona koje okoya oyi lete yi Ahenkan ya na chese de ewom ne se ya fire wo yi wedi otimi gina odwen ho ase bone ben na meyeye menye hye na yeyi madi adwuma nka meye na me nso mensa ebetumi akoma no ya de adwuma ya firi mensem de na me ba wiase ebeye den enu ntine esese me hye me ho akonfo obi wo ho nso a family neglect e wo potokasem ohun ne se busua na wo wom ne yemfa ne nye hye enam se ne nsem eni binti yesusu asem ho kra yemfre no enka ho bibia na busua be ya ye mona mane oni na mu bi saa asademusa aso ka ho ase wonka ho nti ebasa emani bu ni ho abomfia emani self esteem no ebe ye very low nti na ne yesese wo ye ne se ohye ne ho akonfo ena ye wo binum so wo ho mo responsibilities na ekura won no anase asudie a eda wo mo so no eso sin won ankasa won nipa ban na wode nam wiase no an ebi a yemfa ne se obi ebi a wotonton eniema kakra ewodwa so anase
abemuwa na se abranti ana papa wesi so a waware wawo memu beye num na bia na dwuma woye no hwesika wonya na ohwe nkwala ne dodo ehwe ne yire ho asodie ehwe edan hai ehwe light bill obetua ehwe niema egu ne so a nya che so o calculate ni income no to saa load na egu ne so na oje ne ho bia enche enu nti no na che se wentimi a adapt ansan a adjust to the situation no na se okofa edru na odi eku ne ho obi won so a eka moroso obeware wakwaje bank loan kakra wono anim se adwuma ameye no mintimi entua saa eka wei nanso wakwaje loan e de abeye wedding shepe ama nkofo abedia me afi wo wieye no akase wo betua bank besia obi credit mi ka say me de miji loan no na ye ware wi ebe papa balloon na sika ebenyane de akotua ka no enso anhwe ye ono kwa wanye lucky da na oware na sada na nsu kese bi toye nti balloon ne kwedi si wona mframa huto fom enu nti obi antimi ampai balloon no nti owie ye no na chese loan no akoye eka de ama no na esese wokohye ne ho akomfu nti oba fefefe woni ne kuna brante fefefe mo aware da krope na wotwepe obonsi yese be ma no akoka na no aduru ekone ho ni nyina eye eka a wodie afeni ekofa saa akonfohye yi ebai bi nso esan ye putoka se mo se some medical conditions obi akwa yaresa bia doctor say wanya moa waboni bi ewo mogeme HIV moa wa bi ana se wanya yade bi a eye kwankro yade a obenum adura kopem da obewuo na che so bitimi ka so ene se yade de minim se eden ya enu a ne bekumi nti aden na menkama no aduro mum na minwu prekom ni nyina eka ho bia fi adwen mu yare bi nso etimi kofa saa konfohye bi edeba especially depression waye mobo areho ahye ne krama madabia no wosu dabia na ne wraho afede onkane hu nko nipam dabia no wotwetwetwe ne ho firi nipa ho dabia mofo unhu ne ha no dakope obehu na yesi yade chinye no na ahoma hye ne kon na wawu ededa ha sei oba bia kwa wo so efie bebre wono nko a yefunu a yede wo bai onya bi eno nti ho adwendwen wadwen saa ni kuna kofo oba afoforo ne na wo be me yakofo oba afoforo ne na wo amachesa attention ne kura afri ne so akọ oba afoforo ne so eno nti wadwen ho a na bibia ni ho a wo be yesense obekọ na wakoka na no aduru na odi agye ne nkwa efiri ne nsa enu nti niema ekofa saa konfosha na se suicide ebai ebi bebre ena mabobọ suoi enu nti no se wo bi ekosa niema ibi ana wo fa saa hawo ya mebobọ suoi nyina mu bi na wo ye busuani a bomodin ye pa se obema wani akosa nipa ne hu ye se de be ya enkonkofa asemboni bia emma afi saa suicide ya ye ka ho asemi ana saa konfoshe ye wo mu nchichemu miensa ni edi kan no putokasem osi egoistic suicide eno no ye nipa no ego no ye ade bi e wo nipa bia so a eno no na ekire wo conscience se ade a meye se eye ana enye eno na che se koye se wo so bi wo hwa wo se asemete se ni bi kasa kire me se minye se ana nye ni nyina na ye nyankopon ne na emu me bi wo hwa ye wawu ego no na ekire wo bibi esese wo ye ana se ekire wo sa ade a wo ye enye ana se eye nti obi wo hwa na ego no ekire ne se society no owo mu no wa faili kura wantoto na kwan ye nti ne bra wo boy nyina na nko wie pe ye ensi hwe nti ono no otewa wo bu ne ho abomfia ohu ne se ase won de onka nipa ho me kura de ba asemu nie me kura de na ase bibia ye ya mintimi nko bi ede na ase me ho aye basayi ede na ase mintimi kura nko nipa mi mata de kura ehye me kura enye odedede saa dwendwa na ode akwakohye ne ho akomfo enti emu nchichemu baako no ene ye egoistic suicide ene ye wo altruistic suicide eno ne nso no ono ne hu ne se empotemu na wote no ana se efie na wotimu no ana se bia na onu free se ye ni kurom ana se wote wodan kurom ano odokuro no echen wono ankasa ni nipadua se ye party bi no wo ma odo party ne kura chen wono ankasa ni nipadua odo party ne chen wono ani nipadua to the extent say onfa ho se obetimi aku ne ho because of party no
obetimi akune ho sese ya obetimi akune ho say oh ene MPP NDC PPP CPP yesi ye kokontokwa enti PPP fo ne MPP fo kokon onfa wo se wode ne nkwa ebeto ho ewudi ama party no onfa wo se wode ne nkwa beto ho ewudi ama odaman onwi ono ne ho on de bia wodwen nipa foforo ho anaso odwin society ni ho more than ono ankasa ne life no ena ne atwa to okra no ye wo anomic suicide eno ne se bia mpotamu bia wote no enhyehyeye bi ne rules and regulations bi eboa ema sampotam no etimi gina ne naso no ono wo hwe ne tebia ne nabrabo na san hyehyeye no wontimi ni so se bia ya hyehye se ebo no nsia pewo bia nkoda o hwe ne ho a me de samra we de mitimi ni so fi se sa no nsia no sa time no na me so me pie kwaye ma de sa time mo bia nko enwuram mo bia nko afu mo se me de sa time na nso na me kwa afu ma mitimi ekodo yie sa time mo bia nko puni mu nko yi na me de sa time no nso na me kwa mitimi yi nam eti bia nhyehyeye bia mpotamu na wote ne be hyehye no ono nko a de ontimi enconforme to sa nhyehyeye no nte basa ne ho kyire no ekuro ne so pa nso wonkom nti ebasa na esese okohye ne ho akonfo enu ntina akonfo hye no emu chichemu miensa no ena maboboso ewo ho no na me koso akai wo sei dwumadie agosongoso awutie eye ahenkan apomuden mere ewo ahenkan 93.3 FM so e di bre ofiade bia bra donko abo apa hosima aduonu dikosi se no mienu ebebo apa hosima aduonu pepepe moma yenhye kwan a ye fa so a ye hye ye ho akomfo anase kwan a ebinom fa so a won age won kwa efri won sem empempi no behu social media Facebook na ahoma sen wo bi konti ye de yenim se ahoma na ye de hye ni omo de hye omo kon eku omo ho anase obi timi de aduro to aduanim no no akasa nom no de agye ne nkwa afri nsem obi wo ho wakwa yare sabia na se de medi kan doctor chen so yare se nti onye aduro we no menom no fa nso so yare na no se doctor ka chen ni se aye anopa baako enwumire baako a wo se o yare de no na be community aduro ya de na de wo blister ne so ni nyina no 10 tablets no me fa ni nyina nom kra na me de mi nwu nko na se potoka sem drug overdose na wanom na eduro no adwuma esese nke ye no ayabrusa na agye ne nkwa afri ne nsem obi kura timi ko gyan lorry kwan ho won se ka bi deep speed ba no ato ne ho ato lorry kwan na ka no abo no na afa ne so no akofa asem de abeto driver no eso obi timi bɔ ne ho tio na odi eku ne ho obi kura timi ekotena ka mu no was parking no tu higher speed chese opese ka ne kohwo na oku ne ho fi se wiase enye ne de obi timi ka se me pese mi kome ho enu nti no obekire ne ho koma woni dia na wotwe mienu so obi hu no waye ketekete na nipadua ne nso ehia aduane na watwemu nuane nuro no na odi asiesie nipadua na manetimi enyine from na woni didie ne besi ekom de wa obekọ hypo ubewu no de agye ne nkwa afri ne nsem obi nso etimi kogina abansoro anasa abronsan eso ogina ho ahwe ha sei nipa bia ni wono wato ne ho no de abehwe fom na waku ne ho we ni aka bebre ene kwan a ye nuanom bi efa so egye won kwa afri wo mun nsem na aha no enehia me ye bra wuni wunuate bra wuni wuneba bite bra ye compound house na woni obiti no botoka se me frɛ bibi premobate personality na chese nipa no na ni su no etesen kane no na ni su no etesen sisi a wo hwe nipa na wo hu se as all of a sudden wasesa na nko yobi opa agropa na nko yobi openamfosem pa na nko yobi ankofo tai ba ne ho but America krat ya wa muni no wo hu se nipa no ni yo nyina asesa wo hu se wonka se obi a ho wo se adwuma kra na nka wokọ na afekra de wonko adwuma ne biem da bia no wa lock ne ho na wo hyedem da bia no wa yedin ukasa ne ho a omfiwo ne namfofo obi ama ne ho biem said yanko pie kwa bontini nipa kodi agro no onye biem ubisa na sema opa no bie na no je so opa odiniti na beje so wo hwehwe ne fie a wo hu no bebo ne dem no wage so adan wo semada se woni wo biti na wo hu sansankyerene no ewo ne ho a mesre twipi nipa no na boa no bisa no ne eha no bisa no ne ha obi wo a bibi kyire ne so nanso onya wo bia enka nkyere no
Potokasem no yɛse ɛwɔ sɛ nipa bia no katebea bia wobɛhu ho na ɛwɔ sɛ wotumi adapt na wo adjust wo ho to that particular situation at the particular time. Na kyerɛ sɛ tebea bia wobɛkɔ mu no ɛwɔ sɛ wohu ho sɛ wobɛtumi afa saa tebea nim as a normal human being no ɛwɔ sɛ wohu sɛ abrabɔ no ɛdane ɛmmerɛ ɛdane abrabɔ no ɛnyɛ from saa ɛna abrabɔ no ɛnyɛ yaya saa na sɛ enye basasa edane ensatea nyina anye pe nti wo ma ebeye ye wo ma so anachia kakra enu nti ni nipa bia na wo se hu se changes ewo ho enti eba esese wo hu kwanya wo befa so a wo betimi aso saa ade na no na emom onkonkodwen bone enkonkodje wo nkwa emfiri wo nsem afi wawie we ni se wo ye wo yere na wo ne ne te a ayaresa bia bi ne ben wa bomodian na fa ne kɔ na yɛmfa ne nkɔ hu doctor ɔne ne nkasa ebia na bibi kura na ye na wontimi emmɔ wamane sɛ ya sorry bi na wokɔ obetimi de akoto asɔre mpanifuo anim counseling for na ɔmo a counsel no ɔmo yɛ counseling wɔ wasɔre counselors na ɔmo a counsel no ebia na bibi chi no so ohia asɛm kitoa bi na manakoma atɔ ne yam afi wo abɔfra bi no wɔ school mu na abɔfra no oyo bi anka nani so ɔhye akwala ne yakwala bi anka yɛ very intelligent akwala ne yakwala bi anka oya abɔfra bi a ɔpɛ questions bi sapa onye hu sɛ wawura kitchen no about mommy what are you doing onye hu sɛ wafa ho mommy what is this mommy what is the meaning of this obisa questions unnecessarily ama ebi wo hokra wubufu sɛ akwala ikra de wo ha adwen afi de all of a sudden no wo sɛ akwala no wo hokra wo ma wo nkyɛn why very timid why very bored o ma wo nkyɛn biem wo hwehwɛ na wo hu no wo fa ha wo hu baabi a wo gina wo kwa ha wo hu baabi a wo gina ubehunu na waye din maame entiatia no bebre enye ne kai bebre krokra bofra no because enkwala nso go through emotional stress bebre akola bi kwa wa school wona wo no ebi kura wo bi di nani ebi teacher ni bi di nani ye wo mofra bi wo ho teacher ni timi di nani a wo sori anopa na odware na so di ni ko school pe no wasase na wo su obesu saa na so de bia me ka say African parenting ai me Ghana na me wo nti me bo Ghana to be precise ye nima krokro dodo na nima krokro nti akwala na wasiesie ne ho na wahye na tade anopa na adini ko school na abofra na isu no enko wofuo obebisa ne se ama adwoade na ye wo no obekọ ahwe kro betwea ba akra sa ehu akwala na ade na ko school but ebia na school wo no bibi na eske abofra no ebia na teacher ni bi kra de bi odu school teacher ni bono nti abofra no kwa e kira de a ontimi concentrate ye won kwala ni bi wo ho wo hu teacher ni kra na ne yema hye no because of attitude that teacher ni put it up ewa akwala ne so enti se wo parent ne se wa ma wani kwa abofra ne hu yie na se wo neglect sa ne ma ne fa ne so ya akwala bone ene wo sesa na se ya da ko pe obunsa akwala ketuwa kura o but obekwa akohye ne ho akonfu obegye ne nkwa afri ne nsem enche bia 10 years o hye ne ho akonfu which means say etimi to obia at any age enu nti no yema yani enko emofra ne ho na ye hwe no na ye bisa se ebere ben ena sa nkofo ye omopese omhye omho akonfi omutimi edi sa adwuma no ebere ben enhwehwe mu ma yete ase se early in the morning na che se anopa tutu pa wasori no obetimi asori ntempa be ye 2 am 3 am 4 am ahemachi o hwefie ho a obia nsori ye that time no nim se wodi sa adwuma na obia enhu no enu nti obedi sa adwuma na enti na medi kan ka se wo hye na se wo nipa wo ne te se ye wo yere se ye wo kunu se ye wo nua se ye wo ba ense kyraye kakra aba ne tebia mu ana ne sumu a mesre se wo betwia ben no senka kanini po ne nko no nko a ne da abomodi anse sisi ande obema na twia ben wo na wo ne nada fi se omo no nko akoda wotimi ye bibi anytime sa na dwo no na wo ben no na wo free wo koda ya ahomache obe hye ne ho akonfo de opesa wo ye no obeye ena bra wo hu se wo bia enifie bra wa hu so bia enifie nkanka se bia ye nyina ya sori anopo nkwala ebe ko school ya ebe ko adwuma ye ko adwuma ntohwe efie wo no nko na aka ne wo ho obetimi akwa akosan ne hu sese ya enti se obi ehya ase ye saa bomoden asa mo beben no na mo behwe se munjai ono nko a ho se wo observe saa de na bomoden asa de bia no bema obi aben no se de be ya bone ni saa no obeye kra obedwene ho se de ebe me ye saa de we ya obi ebehume ana afin so hwehwemu sama yete ase se anadwo da suom pa so omutimi eye saa de no anadwo koda woni ne daaye ebi enye self contained urinal any bathroom en shedan nim
enu nti anadwo no sorry so okojo nso no de onim so okojo nso aba ade be chi no be pie na dua bi esi efie ni mfimfini na ode ahoma akosen so na wasen ne ho enu nti no we have to be very observant na chese yeni nko ye mane ne ye nuanom ne ye kununum ye spouses ne yeni nko won ho yie fi se bia adwen na wafa nipa ti mu asem de wo ye den hu ne mom ne ne yoy eni ni subi no ne bema wa hu se da bi adwen sei ya ba me nuan etirim enu nti se de medi kan na wotwetwe mu eni edi World Suicide Day ni nyina ne se ye bɔ mo kokɔ akyerɛkyerɛ mo niema ɛsɛsɛ wode wani to fam na hu se nipa we wonya obɛgye ne nkwa afiri ne nsa na ma wo nso wetimi etu anamo bi di aboa nipa no na wankwa nkodi ne ho ebɔne afei nso sɛ awerɛhoɔ mmorosoɔ na akɔsoro a wonim sɛ nipa no already no owo depression anase wakɔte bia bebia ne maame bia nka nani da ne so ne papa bia nka nani da ne so ne nua bia nka nani da ne so no wonim sɛ wawu putupuru akonya akwanhyia nipa no already no waye very sad otete wo ha because otu nani hwe nanim ni nachi a obia ni hɔ a obɛboa no enu nti no sɛ saa time no anasa saa bre no o monitor nipa na obehu sɛ o go through emotional stress a ohia wo mo a woyie enu nti saa time na sɛ wo so twe bɛn no na wo boa ne yie sɛ de ɛbɛyɛ a ɔnkɔ enkonko ye ne ho bɔne afi wu nipa wo tie me a wo so waye wadwen sɛ wobɛhyɛ wo ho akɔmfo ana wobɛgye wo nkwa afiri wo nsɛm no mesre sɛ kasa kyerɛ wo bi talk to a trusted person sɛ wo hwɛ na wo obi amane na sɛ nipa no ɛbɛka kyerɛ wo bi ana wo ngye nipa nni a wo sɔfoɔ wɔ hɔ wobɛtimi akɔ ayaresabea animdifoɔ wɔ hɔ wobɛtimi ne obi a kasa na waboa ama watimi asɔ wo haw na no na emom enkonko kan wanu aduro enkokun ho anase enko na me enkohye wo ho akomfo na ye wie no edien kwan ben ye befa so a ye beboa saa nipa yi boa no na protect no nipa wa suspect se opese oye bibisa no bo modern yie se ne dan a wodam no sikan bia eni ho ahoma bia eni ho ade bia obetimi dia aku ne ho anase obetimi dia pra ne ho no hwe se ebi emme no e wodan a wodam afi wawie no eben nipa no eni ni nkomo da bia bomodin asa obetena ne nkyɛn woni na kasa ne me bia nka wonye manifest no bomodin asa obefi ase ayama no bisa no ne opɛ ubetimi ayema no untimi nso ama ne nti ase ese untimi afi eni ne nkasa concerning coping mechanisms mane nti ase ese wiase no from nti hoda enu ti bibi ba e wo so osi na dwen mu pi sɛ obetimi atena adekoro na asie ne ho na moment koye se eba papa dia ene wasom na moment eba bone dia na okuku ne ho enti woni nipa no enkasa afin so abusua no se wo ye obi a wo ben na wonim na abusua wotimi kɔ abusuafo ne ho ene abusuafo ne nso kɔkasa ekyekye om ne bi esese om ye de boa won de hye no se de be ya onkonko kana no edu anase onko ye ne ho bone fisa konfo ne yade a adoso yie pa na wo ye babunu nso na wo tie mi abomodin yie pa se onfa basabasa bia ensi wani so na obeto obu ase fi se emabunu bebre hye won ho akomfono dodo na gina broken heart ya abai so ena be me bia amene ne wo ho no wa disappoint me ena one ne boyfriend won akola keto na wa cholete wi ase nyame de akola de nka wi ase de na anim wo wi ase na wakwa akohye ne ho akomfono akoku ne ho enu nti no me stress suicide is not an option ma wadwen ye wo sese wo kun ho a na ne nyina asa ebi akuna wukun ho no wo de wuwu a wuko na emom ne wote ase no eye wo mma no eye wukunu no eye wo yire no a wo ka mo no adu na wawu agya no bisa se so wo kwa wo kura wo ho no kura mpo no kura no wuzi wuntimi enti oba ne nya adwuma na nkwala be yenum na wo ka mo no adu na wawu no nkwala ne oba no hwan na behye wo mo una wo ye breadwinner wase wo ho akomfo enti mofra no hwan na behye wo mo wo ye sa wasa de burden fofo kura san betu abusua so and it is better say we believe na watoto ne ma yie sense wo beje wo nkwa afri wonsem me koso akai wo se dwumadie a wasogo so a wotie eye ahenkan apomuden mra dwumadie wa ahenkan 93.3 FM eso ye de bra ofia da bia bra donko abo apon sima aduonu pepepe de kosi se no mienu bebo apon sima aduonu ya homa trofo no eye 0201 944485
0201 944485 and 0554 820 910 0554 820 910 ubetimi afre abadwumedie iso ede na chewo so bibi ehaw asemben ena da wakoma so die na wo fam a wontimi enu nti no opese wo kwhye wo ho akomfo ede ben na etete wo 0201 944 485 0201 944 485 0554 820 910 0554 820 910 ubetimi afre abadwumedie eso wofra enchia no eye wapomuden na wageme so se ewo mia mensem. Hello. Me pacho wapomuden. Ewo mia mensem. Pacho udin ene bebia wo frefri. Kase firi wanchi Nana Samoa nana me pacho mpombo kode. Oh, kwande nya madawroma. Ye de nyame ase. Mo wakasa kwanu awo. Namia bo oye ba. Injiranka. Amen nana me da senso. Onse ma wakanyina mtiona mitie. Anso sodi osi akana. Asi onipa iwa ofutu no. Ya wonam na won so bi tu ne bafo no aso bi atu bottom. Okay. Ne nkwara na aba so. Obi afa ne manya na onam. Na de oye de okay. Okay. Akakwada bro nsia no tumi ayi de. De no kwhye homa. Okay. Ibi asi na na ekọ de wie. Okay. Ya. Ya asi na ekọ de wie. Okay. Ni so mo akana de. Mo nyamishira. Amen nana. nana. Ayi oboba. Nyame atese wakoya abefie asumdwem. Mana pa so. Yo nana oboba eje wo so. Nana yeda sepa nso se wo frɛ ede ba dwumadi eso. Echia wanchifuo nyina. Yo. Bye bye. Me pacho ahomatrofo no eye 0201944485 0554820910 pacho WhatsApp line no memfre emfa so nkofo frɛ fa WhatsApp line so yemfre emfa homa we so. Hello. Hello, wapomoden. Me pacho udin ni baby a wo free. Yo ofana ne akem wanchi me pacho ho ye de. Yo me pacho yetiu. Okay. Okay. Amen. Unshraunso. Amen. Bye. Yeda say. So free ediba jumedi es. 0201944485 0554820910 0554820910 0201944485 ubetimi afre na wonso ode wadwen kire aba afa akonfo hye a etoatoa so ewoye manmu ha Hello. Wapo modin. Wow. Ewo mi amensem. Me ba chodin ni baby a free. SDA me pacho yetio. You. In fact, and yet, as a set to Akra. So, warrior. Now, or no,
what you call snapping. Now, so said it, I guess I won't remember. Now, that over jolly away. No, over or more in the morning. Now, and I joke, what da nothing. That you bow at you. Now, we know some now I know that. You are working, I was working about your time. Hello. Yo, Yanso. Yo, Yanso, yet I was see pass, so ye na wafre ede abajumedi so 0201944485 0554820910 French and your wapomude no wajimi so say ewo me amensem. Hello. Me pacho wapomude. Ewo me amensem. Me pacho din ni baby a wo free. The pacho free Ahenkan free for dan kwanta. Yo Ahenkan me pacho mpombo ko de. Me pacho me ho ye pa mo ti say. Nyame adom yenso ye ho ye pa. Me pacho ma wadwenkyere enkoma ye. Me pacho ma dwenkyere titia. Asem na waka ni nyina no pepepe. Na lienti ama akonfuhye eba no eye adwendwene. Lipali bebre adwendwene bia na okakoware. Ulisiko no ba hise aware. Takem ne bia be man nsem eye kakra. Mo pepe hutike nyina de akwa wedding kasie. Na ne otusu ye no. Amam sa ama no. Okay. Eti bedu bra efe ahokyere eba no. Wanya oba osuru nyame. As wanya be ma osuru nyame a. Na for the adwendwen eba be chedi timu ma. Se obey e bia me kisha wale no. Ba bia odi mi kwakoduru ni. Na adwendwen ahye ne ma. Eti the adwendwen sa na fe adwendwen so asitwe bone ba. Obo ho adwena na echiri ko bone ni mu. Okay. Echiri ko bone ni mu. Ane se le na mtiti a na me na fofo ba ho bibra na me nsem ye na le o mntimi ma no. Ane me ye me ho sei. Sa enye me manfo wo ma bebre nso. Okay. Ebe be me bitima dada no. Ede na ko hawo mu. No di adwendwen agigi adia be ma di aye media. Awere kra no wale biem. Ane sa le chere na me kra me pese bi hu be ma na nim. Ane ma ye me ho bone. Okay. Eti adwendwen na disa bone ni nyina eba. Yo. Eti so posa ati bi ni mu a na se odi empire bone ade den. Edi oni mu kan. Yo. Ne mo ka so di adwendwen ni ade be ku hu dia. Si owo ni de unya gbe se meku hu a na bronsam na den obetu akọ e owo nu sisi amo ayo ho bone. Okay. Eti mi da se pa ni mo program de na ni age ho pa mi da se pa. Yo, elder. Nyame nhyira won so elder yeda se elder ofre ediba adwumadi eso 0201944485 0554820910 enchia no eye wapomuden na wageme so se ewo me a mensem. Hello. Wapomuden. Hello. Oh, kose. Hello. Me pacho lo wa radio set no emma me kakra. Wa pomodin. Me pacho udin ni baby a free. Yo. What am I okay? No crate. Na ayem ya unya te o bi ya adem le ku enya be ji ya ta bi afia wa enye kwa enye yo yeda se ye pa ye papa free SDA o se asisie enye enu ntimesre se onu obi ye adwuma na se wusisi na bomodia ne tu ho fo fi se betimi ama nipa na kwhye ne ho akomfo se de ye papa free SDA
ɛka no ɛno nti no treat obiara sɛ deɛ wo nso pɛ sɛ obi treat wo na yɛ obiara sɛ deɛ wo pɛ sɛ obi ɛyɛ wo na aboa ma yɛ nyina yɛtumi atu mpɔn. Hello. Wapo mu den. You saw it yesterday, Mrs. Ya. Ɛwɔ me a mensɛm. Madam. Papa, me pacho din ne baby a wo free. Me dey come to me make a free at Yo bra kwa me ko me yetie wo. We are answering him say your friend Ben Lagos man. Yo. Me pacho. Na bi sa what? Amen. No sure won so. You who Nyankopon. O say anyama sofo na mugu dem kwa na mboma akra aba me awurade say na mom nya o di matem di na o na ma o ka no. No kre. I told them na nipa bebe so wom fie adwuma mu ne ade. Okay. Asem a wo kan na wo ti akiri. Nyame go fa. Ni ku asem beto ho no ma. Ebusuafo akotena ho. Isa so bebusa me wo fa asense na wo fa na nkasa mu no wo wai. O ma musa. Abo ba ne ka. Wusu oba no. Oba sika de me ka o me ka o yembe so. Wo wi abusuafo no so be ma ne ensi wo mo 40 million. Na nkwala na one oba na wo no. Onye den wo hwe wo. Onye den. Wo abusuafo mo kotra si obi anto biscuit ba kokra man nkwala na anye da. Eya asemo. Mi a ko fa mi fra ni tumba nkwala mi mo aduane bi. Esan se me ma me di o hawato entemuji. It is we are to kan kra yente. No correct. What kind of cry? Yes, you had. And they did it. You can't on a dear man pro. Mammy, they no question. Will be an admatran in change. Will be admatran in change. Eja me pacho wutie me. Ase me hu se ya obi ewo wo mu. Oh, me pata me hu personal. Aha, enti ya wo no mesre. Ewo se wo ni obi kasa. Na ama bone ama wutirim. Me pacho mi wi a me de me number ebetudwa. Bombardia. Yo, me de me number betudwa. Me da se wo free. Yo, mate. Me da se wo free e de ba dwumedi eso. 0201944485 0554820910. Hello. Hello. Wapo mu den. Ewo mi aminsem. Me pacho udin ni baby a wo free. Your friend sister say wa me ka say fret ntumrem. Sister say wa tuntumrem fo nyina ho ye. Nyame adom obi a ho ye. Ye de nyame ase me pacho ma wadwen kire ne nkoma ye. Ma dwen kire ne say entwa to so nso etumi ma akonfo seba. No kre. Obi to media asem to wo so a wo ya wo ho hwie nye nye wonim ho hwie. Mi amiti entwa to so mienu bi asa me so no. Se nyame anso mi mu na ma so mani anto nyame so a enka me ya mi hu bibi. Entwa to so asem a wonim ho hwie no bi betumi de wa uyi wanu bia enye enu so to media akonfo seba. Nti awade hu ya mobo. Na dani den nyina wo menya nwi wono nyame ho. Enti sa enipa nu nti ubetumi aye wo bibi. No kre. Mami. Ya sampa. Me da se. Na program de nyame islam bebre. Amen. Na dani den nyina mo kwaso nka ka ya dwe. Amen. Ye da mase. Amen. Onshra wonso. Yenso ye da wase pa ye mami a ofre efri etuntumrem. Mesre enkoka wanu aduro da biara da fisede ye wo yanim no edoso esen ne etwam wo no enu ntini bibia bebebia nso no ewo botai ana reason ti a eba ebi kwa na esiesie niema pa bi e de amount intime stress suicide is never an option enkohye wo ho akonfo da biara da because unim ne adekye e de ebrewo ne esie bia no fa ne se eye nyame asem enkohye wo ho akonfo da biara da talk to a trusted person na wonto wofo na enyi wadwen
emfiri nneɛma bi eso na aboa ama yɛn nyinaa yɛtumi atumpɔn fi sɛ akɔmfoɔ no yɛn nyinaa hyɛ yɛn ho akɔmfoɔ ahom na ɛbɛka ɛna ɔmo atumi aboa ma mpɔtɛmpɔtɛm no atumi agyina ne na so yo ɛnkyea no ɛyɛ wapɔmuden na wagye me so sɛ ɛwɔ me a me nsɛm hello wapɔmuden me pacho udin ni baby a ofrefri yo me pacho ka se free asene yo me pacho asene fo nyina ho ye de nyame adom ye nyina so ye ho ye me pacho mo agye nkyere no enkoma yen amen I'm a concerned baby. Now, it's a thing you say, you will be a year. Yes, no, okay. No more you say, then the intimate train that year and cool be. Say you so see the Kundi panel. And it's a thing so saying as you no, okay. It's a thing you could be a sheen, Pakuni Moja, when you're doing a couple of signs. No more idea if you're good in a couple of signs. So you're saying, it's a thing you say. You kid that you could be in this country and so you couldn't. Oh, mammy, I did go high. Yeah, none of you more. No, cray. What kind of salute to Capone, man, did you continue to move in what chair? What say, I didn't name we are fast them on in your couple. None used to to a pet. Oh, yeah, okay. Well, I did go high. See, I was in the panel how and you could call money again and you more. So let you young and son of all. Okay. I am a new one, Quebec, I will be a do young. And I take him, and I hear me saying, which is in book. You see, the way. You man, your wife, Safia, to see your really. Me pacho. You want to near but 2 years be a being and coupon, and a man appears for her. I am my share, maybe. You say, young coupon, say, your bomb fire quantity, your mama, your town for. Na bla ya bo ma ya kamfo no na yesu su je di go mo ma pampam o man je tia si de o tan ye bebo you see for betan yen ya yire no ye ma se bibli e mo twa se you who say yin timi ku ye nia me you kwa se nti ku ye ya le bia ni nyame na ama no aba ne abasa yo eja yen so ye da se e wa futu sem awde ama ye wia yi ye da se ye pa yedasi ewiei wama yeni aba ye ho so nyame ensura wo hello oh kose ofrefo bi minyan hello wapo mu den o mi am fam me pa cho din ni baby a ofrefri do na fam mi am kengwa sem kasa tra nyina se fra mi sakibu enyina sefo nyina ho ye ya ho ye de nyame ase me pa cho yetie wadwenkyere oh how me gra wo fie ye kasa kama me gra kasa e jama na me wo fa kasa me wo fa tu kwan ba ye na me kwacha me wo fa nti no ye te na me sunti agia fina fini sel ama me gra chamera no so na me kasa ko sun se atemuda e be sore ama mpeni sokra tina se kasa asem no me mo hwe na mofa odeka baya no kotwi o se ka dia me no asem no gudu ni mo hwe am wa kamera ti am e betum no na men kasa ni fo ka na wo se da na men kasa da am so mama nye men gene why me wia me de me number betudwa obetimi afre na yakasa why yedasi se ofre ediba jumedi eso yo etiefo yedamu nyina ase Ahenkan apomuden mra jumedi e na wasunkusu a wutie wa Ahenkan 93.3 FM sono na ye etiefo ase se brano nyina mutie jumedi mesremo yentimi fo ofrefo bia ebiem fi se ye bre no ayebe na de medi twato nyina ne se suicide is never an option akonfo hye enu nye option kra da bi bi se bia wo kun hu na wakoduru no unim de ye de beye wo ho
ai ena wonim ne wachi nso ebeye bra wo hye wo ho akonfo wo be ma wo ma abebre wo be ma obi ehu ba obeka sa akora we na ne papa ku ne hu no akora we na ne maame no maduro wi no obi kura ebeka sa eduro ne chewo ena wo no maduro wi nso na nte saa enti mesre bibi chewo so a talk to a trusted person kasa kire obi a wugini di kasa kire obi obetimi etufo ben nipa emfa nhye wutirim se wo be hye wo ho akonfo emfa nhye wutirim da se wo de obeku hu fi se wo ku hu a na nsanyu da bi ukun ho a ensanye ukun ho kra wasan kra wesin case no emane ma kra san koye din echen se na wote ase enu ntimesre ne ye famu bia no always ne ye fan hye yetim se abrabo no enye trasa echia na atene enu ntinu bibia wo famu no hu ne se enye saa nkosi ebedane ana ebesesa enyina eno so enkohye wo ho akonfo fi se nipa bebre eda yanim se wonua ne wo nkasa mesre wei enwene ho enkonkokun ho eyentwa to so ne yetwa to so amesre enwene ho enkokun ho fi se ni nyina mu no se de beye nyankopon animonyam ebedadi ntina wenum nyina esi enti se wutimi hyedin na wugina kodin ni nyina no a you see se wieye no ebewie nkunimdie ama ye nyina enu nti no mewie no na mesan de atwate o say suicide is never an option ye bra bi efrefi achia sinti na me fasa akwanya nso echia ye bra Richard e wachia so ne yere sister Mavis ekuma ba akope mechia mu nyina wachia se afi mechia antimagi bangalo mechia Mr. Otu me ho kafo ba akope e wo bangalo na me kai mo senya me ya doma echina enwumre odon taban dwumedie no ye de bebrɛw bra no ndu abo pepepe di kosi se dumienu ebebo ye de odon taban dwumedie no ebebrew yesiesie aware no na yesiesie fie yesiesie dem mo nso afi na mo prepare kwa aware mu no nso no betimi atie utie a efutu sem bebre wo mu a wonso ebetimi aboa na kina kora de edadwane se ede ben na oba ana se empen emfie sen ene sese wo ba ene be ma mutime twempena ansa na maware obi ni obi atwempena 5 years 10 years omugu so twempena menkwala akora me ensan nan abem enti akina nwumre ye ba bebobo mu se be ma ne wotena no odo pa bere ben ne duru a esese wokoye wo ho ade na bere ben so no wotena cha kire se ade ne nya de obeware oni ti akina 10 to 12 bomodi ase obeti odon entaban ne wo niam bebre e de maw afi me koso anso akayo se o pastries meat pie wedding cake birthday cake ni nyina no wo frɛ number ya me bebobo ya ni nyina o da ye de be ma program bia wedding ayfro bibia ayfro eyie bibia ye de be ma 0546 827329 0546 827329 and 020 475 0293 020 475 0293 0546 827329 mo frɛ na me se mo frɛ mpacho number no na mabobo no 0546 827329 ubetimi afrɛ na yedi nkomo na onso emwa bi ewo hu bia no yedi aboa radio ness osonfo ba akopɛ dwumadie no esi dasene ye besan ehia bye bye